088-004 and your 0244-083482. Dr. Bao Kumasi Atonso Agwaban Hospital Nechi and Kranya was Printers Road 18 Junction. Mr. Who heard Dr. Ba, not so person will just dear Nina Fruswa, and your baby Bako Pe, and no one ba. So, my way, Yanko, Uncle, so no one shrouds, a jabba, and we see a four. Abakasa omutin kakasa bebuom na yebedi asem no case number 1 abrampa wo kwai Mami Jane and cancer one wo bonu kunadu na abrampa kwotena sie ya introduce case awie na so she cream a hen padwe e de be so for mama akosia adodo na so for mama alazoa one of friend Marcus one wo bonu kunadu God aha abusian for na abran pada be na edi asemi adwada ye ma me bi di na sembe dai na yesi su shefa yemuya nti epese obone tofa emaye ana video na ready ya video na ready enko video no na ntwati eti amaye ma asembe na aba no asema aba yen ma ba besia otelana okay no you school no so le ba na bread oyi na opanyin wo ho obo wanche e okumase ha na mofre wodi wo nua no kosua edwuma wodi kosua paano se paano ho edwuma na oyisam bia no ho edwuma bi oyimie na abofra na oni na osua na so na obo no homade nti odi no ho ka den osofri aladuwe osofri wo friend den no ni dini ya mama course na mo ni dini fancy dini ya abaladuwa asi enenye abadie aladuwa ye nyo abaladuwa na mo ni dini ya course an wo de friend so mama course an wo friend na so no so abaladuwa fantinya ne papa ye fantinya na mo na ka say yo fantinya yanko nana na mebe odi no kadan nti na okompabo oya no aba family important ko bompa ma umu from me na masuma abukumasa ma abobobi na meba ne panu na otun na nyame aye na adom mo wona janka na ne papa owu no swa so yini na yankopon ye na adom panu na otan okoye osikanyi bi fikumasa na odine shop no man na no so we bu supermarket akesina lebien nto otopano no dia kogu ho no ma take ufusu school fusu supply na se nyame ehira no me baneze ejanka na aso na nyame ehira se odin ko ba balade ho okwa ogba ya bebra wole won wa afala obipe eduanan emi nka no obipe eduanan 40 million abusuafo na chese mo a mo antimi anhwe ne Monday no say na na nkomo ne koso na ese mama epeso kire se sofo maame agene ba Anita na ne Anita wa ha sofo maame wa ha ti se sofo maame na age Anito se nye no kuro na Abraham pasole na Anita metranse Anita kotra eho ye na no ye nyina ye betie bi na ye ku asem no ye asem no ya kan fie ya kan fitie mbat yesi baby a chechira boa no e ho na yesan na esi ebeka na obi ehunu baby asem no poma sibre ewo Anita te say ma ne so pacho e te say me ho ye ade ado maami otu nche wa odi ya pacho me maami no o maami no wo te ne nka e di say since da be na wo te fa from friend me friend mom de ache me te ne nka so ache yi e di ntina ben fie say be 5 years o te o friend no ade ntia na wo friend no obetimi aka akire ana bibi kitu ebi ntina ma ese ma twa me ho kakra ebuye ya busua ish o se kasegu mic nim na ada na Anita o kon da ho sade otirim ya odi bibi kitu ebi ntina ese ma twa me ho kakra ba nye bibia sa enfie nu enye bibia wo mfra wo maame da
unto and uni dwan command da you quite do mammy bowie o mammy boy was a soft mammy na aje wa bosso and we appreciate him but enya no kre onje me ma kura wonim baby amiti wonim fia wutim debi obehu mi ade sa sorry anasa mi ame kwa akwesela ne dia na me ko onje me emo so ena o mo wo mammy so bayi debi mi ama kan esi nanim kura ma say so me ba ne na so obo me ma me beye kura nka me njinindi sa etim se yankopon na di ni ye adwuma pa ba sa akasa ne de okanya ka me njindi ombo me ma me ba fra wo ma me 5 years ne de ye mo am family issue mi ana me mfre mi ana nim de enti a me mfre ene no ntumi nka de koro bia oye mi bibi oye ma de ye me ya eti na matwe me ho ana bibi sa na ye hunu because ntumi nka se mfie no ma me nya wo hwe wo mfre no wonya no wi de hu tanse ko boss of mama ofre mi aya no de awale asam ha mi sa obe wale da be obe wa ti sa pressure no na wo mpesa wo beti mama fo ya ho ntom baadzo ma asama ani teke awodi ubie aye nwina hu ayo Kevin wo amna medu ni mai wo ba bedu na ma ai ants awa ya brewenti uwidi mayo bibi ai King George ina jiwani su asamasa mame Anita asema orike esene den wada wuruma Anita asema orike di awa samne di onu meka onu mfana atma nkoma mi ndai esene na yorifi seda ben obe wale na yorifi yin so sabia onu Miss Osha the Shaman. No, where am I? Oh, none of us, Nusu de Boy Pina. Why so may be? See no harm. Oh, Hamancasa, woman and a betty, or in yellow while I will back, sir. See no harm. Mintin a debiera of a mamma the friend. Into a chimney the friend and that. I had then. Mabani chance or two. No harm, it's in a mubu magula. Namamina. What can be better now? My new album, and ye actually now I'm off from no mabani chance to wait to. Into one or two imagine ogun for no name, no missy, Madaba. Tinya nyane boni bie sabeya oni ubanin tem be kama yo Anita asama ma me kan o so musen ajato nti say waje atum se me ma me no me mpo no me friend ifri na ekoi me friend oni ne tembe kama dia na esiti dada na ya mama mantra na makozu metra mama sumjen kan amen yo em se adwada no e de ma media sem bi bedai no kwasam ye frɛ wo no sɛ de wo ye no kora ye mefe je yeso fefe ma me no di nkomo akire na o yeso o wo be ba dodo ko so ntumi nyi obi ba emoso se bi nso wa wo ma obi wo na ase no ko asole a na no nkyerɛ sɛ waje na bodua mu sɛ ɔkɔ ne maame sɛ de o kai sɛ wo kura wonim ne fie enti agya yɛsɛ nsi trododo matoa ene de wa wo ha enti de opɛ sɛ wo ka bia awefo ne atiefo nso tiw ya da rade ase madam so mu nyina amase metie adwada bia na me council me started ministry 19 years ni ache rade frɛ me adoma chede ode ma me sabodamfo ya de awo akwa mintimi nka ni nyina because ni nyina adom ni nyina rade di adom me obi enwu me na ase da minsi efunu nso da menkwa asie yenzo nkosi efunu 19 years asore ba bi enwu da ti masore nso ebi wo miamia ebi wo soko bo man ebi wo asuminya kokofu asuminya ebi wo bekwa Jacobu ye fra so ni say Nazareth Salvation Prayer Ministry okay
eti mechia Nazareth bibi papa ewo ho. Okay. Enti mitiwei na mekwa ahokyere mu ba. Na metodwom. Ema asofo di asofo achi. Ti Awurade adwuma ya na jamadi akira woyiem ahokyere mu. Na Awurade de frɛ me ba fe yi ase akoyiem. Enti mfie dunkuruni. Na anita de sa bre no na me wa apata ase. Na magba apata me starting ministry na ya apata. Okay. Eti amanfo ba eba ya dom de nyame anim. Ka se Awurade anhyira me ya na meboa. Ena me so na me se Awurade frɛ me nti me de nokore ena ye adwuma no. So obi ba na oye torofo a Awurade bie mani ma me hu no. Enti yadami o man ni 2 weeks I was a free was. Anase bia ade a wo hwehwe no enche na Awurade aya adom akwantu enche bibie ni wa na me ya eche. Enti anita baaye no anasa ma ode baaye na Awurade fa me so na oje no e o ma na ode ni nua boy o wa kira e baaye to ode ne baaye na chesa akola no okọ school nani ena me ye ne se Awurade be fa me so age no baade bi o ho no mo so a e wo se doctor ebem ti me ma o mo de ne ko pram so e ko check na me de mpa abo sa ta akire na Awurade adom bibia to twae enu an wo sa de ni nua be ma foforo e ba se yale bi da ne yem na wo sori an wo hyedem no wa ontimi mpie ti Awurade fa me so je wo no so eti nu mu ana ba ko obi so ni mu wo fe yase me wo fe yase fe yase e ho na me wo udru Jesbro filling station won sani fa no so hwa the soundboard si wo kase e hwa na me wo si a wo wani mu a wo wani mu amfutu kwan no wo ba beto me asori dan kase ifia da bia na me ye mpaebo e kyena mpaebo wo ho enti edidi so a na chese wo ya ni nuanom no de opeso Awurade afa me so aboa no de wo so no so agi ni nuanom ti bi ni wo mo ye mpaebo ti mu no de ne maame e baaye ti ni maame ne baaye no ono so de ne ba be ma wo ye kokko tia ba se de minim ba bia ono so na wo so ne mu a na wo je wonsam to ono so dwane fa nwuram na mema sofo na akọche ne de na ba se emu da ho na Awurade ya adom no no so ne de etutwa eti bi go so bo mpae de mu ana so de akola ba ya be 12 years to ode ne ba ya na mse de bi mu nue ma hwe obese na se obese obewo rofrofo abra ya nwale no ya nwale eti mu mia mo ano na ade a ha no akola ne se bisi wo obeifo anya ana me de fante no di ni de dam so by me swar papa mu nyina takwa mekuru ho ne yetiti yen eti me ye wo me wo mo nsam eti me nim fante ne kana sante de ye nyina ye ka eti akola ne kasa no se ne bo tuam na de ya ne se wo deliver wo mo a opre omo pre saa na wo anhwe ye wo betumi apra ti na enwo ya masofo nketo anfa ahoma bi ti se de bo decoration no mo san ti ya no mo da tikire won sa se de be ya onya ade a wo bepra ana se bibi be ye wo meso bi kodi asofo achi ni hu bi pen ye deliver obi ma obi nsa ebui ma na ha na me hu no bi da ne ha no epie eti ama adwuma na me ye mani da ho eti aso da no kra me si ye kra pillar bi ya nye den eni se da be o ti nkobo duam na nko ti maami eba ho na obeda ho kra me tu fo se me maame no me obetima wo me ba ti me fa wo maame e fa wo me nyina ahye me yem se da be ya o haw ni amane na ha wo ye mo ade no ti bi kwa mka cha se mama fa na esi fom na sei na mi hu wa hwe a wo ye mo ade nyina ye be se wo
ti mi wo mu ana ne bla pani enso so e baaye ti ne bla pani no so baaye kodwo to abrante e kama oso aye electrician o say o waya edan and say ana wunya adwuma kura anye so mama wale ye kura no oba kura na menene o ja mi eni na mso okay koto oil na o say eti me so makwankyere no Jeremiah 19:1 Jeremiah 15:1 okenkan a ena okoto baaye na mso kopai honhom a edi wunya ana o hawo die honhom a enye sa wo maame na eye wo David kwana kopai ti obi aba no de akwankyere ne de ebo no ka metam kora aba eye bo because fa na Bono Mountains eti sa no ma chekura me wo ba me se fa bi ko fie da ko pe bo bi na fa to ba bi na pai no na ye gusu a me de me ye medwuma ti ma me ni bibia wo ma dwunu se ti o ma no mate e se ni nua kwabana no so o mu atom e de nenam ba bi o ye adwuma no ko te we se de dua ko side o me so fu ma me ma je na boso me pe se obe ware me pe se obe me jiji ni sikadi oboba afode edodo ene emu nsam de mitim kanti bi yam se anita eni ngwase nsam a me tie me sra obo ame wo so ati we wonsa enye se na oti oni so ati eti mi yam se anita wo so oti dodo eti ba ma bi ene ode ne pecha ebre me to ade bra me nam se ne e mo no so mpae mami any 2 weeks na be ma no ba e be hia no wo tek na mum sabe di mani wei ehu be ma no because we ni so atu so ba o fom pa na ne so every ho ma anti bibia bi wo say me bi sa se ni ta da so ma yenya nam se yenya ne sei ada de na asi e ho nsam de wanti mi ankyiri mu ankyere ene wo se be ma no kra ba de oba ye no na say o se ba mfa be ma da na be ma bi be jojo no ha no a etimi fete na adwe etimi de afutuo no ana me de ma ano a etimi am so okay se wo se won walewa pefoforo obi ba fa de bra ye wu kwa be fa so e be den e be hira wale no so wo ka no wo sere wo de wo fa wo de wo sene etu be wa metia na mate free ni nua kwabana no ho se me ma je ni nua na boso eti afede mu ya se busua na tan abba me ne wo mo ntam se me na me ma o mo ba no nware e na me na ma je na boso e na wo titi ni sika mami afede me ti bi kura se me de me ba eko school me anita ene kotua me ba no school fees na che se mami e frɛ na nya me frɛ wo njira me na che se nya me frɛ me no obi e ma na ase David na che se nya me hira me no adwuma be na aha nanka sa ne sei aha nanka ano no eti ani tanko a na wo me na ase wo sika wo tete ni sika e ma me die David ene na adom na nya me de ma wo de ma me sen na be ye ti akwaye nsem bebre na ni nya ya na ma ye din e na wo pam no so a enye ye Bible mu fine obi bu anase asori ese wo ya pam no David no mama sorry okwa Methodist ena no ba Bible etije mu ya ne se anita se ma me bi de me pese me ba sorry wa na se wa we awunu ya mu no wo mu be se to mani esimi se me an ma sa weke o me tene se o mo se me weke no se de be ya o ntwa na ni nko ba bia etije mu ya ne se anita yi ba sorry no ofra Methodist mekuo omuduku bi no asa fra ahye t-shirt no de ntoma bofom itimi pam no ye ba asa mama metwero medina am so okay asori na na egusu ayeye mama minka bibia nhemu me de ensam no de onti ni nyina na aso bedisu a emo me maame wo kye me wo owo me wan ene me tina fidie so ama obi ati esere so ena maame wo ye fra na ayefro epeja me ekotene nhira se mi kunu abon 12 years ko 13 years yi manu bia ayeye ye be ya ne se manimu no de adika agu ase awie enipa so do mbete na wasam so de ye ti ade o te ya ante o te ya hunu ase ya cheti
difu amenye papa ampa me maame so mata ma mi kuna bo ekotwa afe ya se ayimfie ekotwa anto anya ma so e ma ye kodane dani dua he eduru ba bie me na me maame abodua na so me ne ye sha me sa me nkodane dua mangasa me ne omo ka ya omo se da ti mi gina quotation Nebukadnezar Shadrach Meshach Abednego Nebukadnezar ye na je se obeya masa amrante enhira no o madom no abo ti bi ka kire o mu se mi nse mi nyame da emfa se me maame awo mba akopɛ no de makotene nhira me na ne dua ne e na ne kyena e ma ntoafo frɛ me se me mra no mfa me nyina suom mango asolba e ne koye e na gya bibia tutwae enu achi na maame ono apɛ mpanimfo no mbetena ase ne kan enso me maame ni nyina achi me didi e ma ne bidi esi hin na sofo te se me nyame adom me na me kyerɛkyerɛ na me kobu obi maame bayi na me kwose obi maame ani munyam na me kwaji obi afiri obi maame nsam me nye bi da me nye bi nso so da na me nye bi nso so da ene se ne Monday meti ya ti wo se mbisa wo se ewo because me preach bitimi ko nshira Hello FM jeme na de podo ma Sika FM pa na me preach kase na nse kra de me keka ko FM ya kumawu ho nyina me ko preach aha de me ya me so omo me mra na me hu sofo ye boa na sofo ye boa mu nyina wo me na difo na me kita sofo 22 babesia bia akote na sori obia eko matete wo me antete wo obia akọ na mmom Awurade a o ma ne nsaso no eguso na me ye madwuma beti ye na msiye ana mtrasi yi tibi am si tio zamote se tio na me fra me sofo de sa asamabo na me tena ase yi e kire me nsem se de etie na so Awurade adom nyame kan wakoma maame ena ja mudum ja na me nim se sa da TV so mane ko eti afede me ba no ena se mama asem no se enya yi o na oyi kire me na me tie bi enti me tie na se ene o se Awurade bem nyame adom se ye mra ya wada no correct anita so omuye otiase oni me so me hu bi pen Awurade fam so sa obi a no wo stroke ebubugu fom a na ni kura ante ontimi sore ewi ase ye de me ko jaache police station e ma me ko fa nipa no bai wona ante na msi bu woni o enti se we so aba me pasam meba na ma pa ni ta ba bi owo na me de ne ma me ade ni ntimi nchichiri obi so hwe ne maame se o hwe ne maame na me kura maame di mi ewuse kura me kura me sa hwe no eti maame mo frɛ me a ne no me pa mo chew yo menji anita moso yo enye ni sika ene wode hwe me eye nyame dwuma ene nyame dwuma nso de wo ba afode ana afode obi abobi ehimfo nyina ba afode o mo ba me na ase obi tumi bo 100 million 150 million ene mama oni eja wo ho me wa soda me di sia soda me sa de tete asore me branch no obi a wa soda makobie bi wotema committee 1 SAS 15 as advert ya wo ye ne nene do so wi abetu asika samo na mo as wo advert no as me ye kochini so obi me ye fake mama menko eti ya di wo ni die bebre pa ma me chaw se kakakro no me pa me chaw se me di nya me di sere no me pa ne chaw anita ni mente me nyene moso awade o di ono mi kakra wo mtie me ba akra wo 31 years abrante etiatian na anu ya na mma na ware di gu no so na di gu no so anu de sedie abrante na wo one menim so ye ni die yo sedie no di gu na adwene mo nti na de ma mesra anita maami ni okay ni bibi atia anita mama mpacho na unim se emfie num ni anita ne maami ntem atwesa menim na unim ekura bisa ne se eti ya wote na maami nka olekju
me can what the city ma de he ono ne de no o siri a wonya wo siri nya wano fia so pra wo no di ama wo siri nya no wo ontena se ono ne de no oh asole nyina so wo ka bi kwa no wo Mami J I need to friend ekuwa nkansan mama eti sesero de wo mu nyina ani wonye ne moso wo mo obi ebeyi eti ada asem ni nyina ani eti ese kwa be ne ye fa so na o ma reconcile ayabusua ne abusua kabanu ne hia mama ani tai oba yes o ma na ase de obeka kire ni bi obeti ti me percent ne no ye gina ye kabom na ye kabusua no ebom na etuo kotwere de etwe na ne ya ye kastem ye wie se di bible so mi yeru ne ye frɛ ma amin na o kase de etia ne tia ne ehu sa kola yi ono na pese odi bone ne sa de feedback na ba nde me ya na meta sa asam ne ye kan no still na again no wa mi ya ne maame no eti no ono na wabo ntrim so obedi de bone na edan kora watim o si 2-bedroom toilet and bath and hall na maame kora ba o man baby na so beti wa man yeah baby so ba kwa no ade pan no age dan ni nyina fa to ono anasa ti yo bro so maame ma o na ma be hunu baby a waye efie sa de we so obra me yo mama wewe ma o maame mo hunu se menye o na mo maame baby mama mpacho wewe ma ko so wewe anita wase me twa to na ya ma maame me trans na fe ye nkamumum wase me twa to a wo pese wo maame o ye ma wa wadi baji na tumi ama wa frɛ no a pressure bi anim because e kire ono kan sem bebre se pressure no ya ne doso na so 5 years de e broso abaya e broso so maame ti Ghana ha woti kurofa na ti kurofa na fie nu wo maame nte wo nkada no wo ye ba ta be ne ya ti dia na apesa wo maame ye na ni di maame bi sa e de mi tie o ano fe ano ba cha dia metimi aka ne se bibia ye nyankopon mimi ntimi mfa mepe enye bibia nti empire na ebebo se nyankopon ya ando na dia wo pe no irade nye na bibia ye nyankopon se sa wo be frɛ wo maame na gire wo kɔbɔ ho mpae so awale no frɛ ne dia awale na no de ha ma adwen eti wo nwale dia wo frɛ wo maame me frɛ no eti eso ka chense bia mama say no de ma me pressure no wo de a wo ye no so de fa mpae bo ta ba chi se me nya be ma papa bi no awale na aka se bibia nyame asɛm ne be mpa ba afa na we ye do kɔto akɔnche frɛ ne de me frɛ no wo ba wa se de na no maami bo wa ba so o hwe na free so be si form 5 years on te wonka wo e ba tete anya ne ya a wa chi mu pony abeche TV so e da ho settle no wo ya so no osire o enu ya na wo sire ya na adinta me frɛ no enfantene so wura fie on ntum nka bi o botum waka ah mama wa kasa de wa koma toy say de ni bibia ka say mama on time ti say me mo na be yo I said the assessor o bad time assessor o ye ma opa o say o ye ena two asem si o ne me nia anya aka wa ba no pen anya bi kura urade afam so say o ka e chire ne charge ne nsem bi no me pani payi ma asore dan mo urade a me ma mo adwaman na mum awade ye de meka oti awuram men say nipa urade fam so ye nipa yi eti mesra se bia wa ka se ne ba ana se bia ono aka se bi se ne ba no e ma ne nche na se bibi se ya se de meme de mete ba minim de enti ani tampe so obeka se ne ma me ka kire ne se se wo de ana me boa na aya wo ya hye wo so say ma ne ka se ni nua ba na wo te ne nchen no enye ne de de wo de a etu oma na nimre ma wa nimre enwo ne de na wo nua ba de wo ye ne den a enye wo de na se no na wo ma me aka na hye wo no na ye ne ya na ya wo ya e ma ye mfa me hye me se me na me ma kwan ma wo ma me ana me boa
me dia me empire na me bo say awurade na ma no so dey abusuafo no pom na om dey abo ne yeye eti ebedu ba bi no ye de be ye wo on ka se unua eti mama e pa che o ma abatan no aha mebe eku ama anya ne yada me kan de ahwehwe ba me na mi ebusu an eti na ye fia yeti nti unua ne ba wo ba na so okudu biribia yare wo ho na panyiya so wo ho dem aye panyin na ato unua ne ba ba kana mi ntumo no wa ukotokun di oti ya oni bibo pati no wa show no wa sesie fine nti na mre me kadam na ye de bia no no ne ba na oyam ya doduro na hwehwe ne dina nua ne ba nti so no so de emi man pressure emi man bi na mo ayon from ayon from na anya no mi man bi na mo yankopon na mo bompa ma de nyame manukun okunu papa ma ayen ntina ama mo so am bi kakra ma fansa to Anita no do bompa ma no Anita Sompa Ocho ata fan bompa ma ewurade Yesu odifo kwa am kan san yankopon ni yankopon mebe na bro hwe no nhwe aso maye ne de ewurade wole manukum mamia me na mewu mia me na ntom na ado ansana mewu wo Yesu din nti amen na ma nti me man kan san ni nyum kola ntum ngasa Anita come to you Anita mama mecho asimejo ya me yona ma pa na me yona me da mejo ya me na me yona na me yo na me da asimejo ya me yona kaze na me yona me da ajay mejo ya me na me yona no na me yo kansan na me na yenye ne nam kansan ya me na onala ifo kwa me kansan mba kanya na me dan yo Anita mama mecho yene tuwe maati etu ekuwe etu mama we die megina obi anso anem na sabe yese anu wetira echana mo de twa ekoye bia ntwa yi no fa chemi na me de danu mpodie megina mu pa ma wo pa ma na nabra mpamfa ni kesi amakola because asofo no ya na mo ho asem hia me enti megina mu ti we die me dase na me hira wo se ene yeso abeka busua no ho na bibia ye kama me ze jambo fante ho bia so mama Onyankopon wo nchira wo pa because asema ya ekukuru ya no nanka emu edu ze jambo bia na ade ma kwa mpesa me kanise kam ye nwi na omachi abaya ya wote aseyi sabi wokeka ko 40 years me shey ai abayire de as a teacher badada pa wo ko 40 years so mama nka no kura e wa ha say e ya mema ko nsuedu fie kura ka mema ne pressure because so be wi ase na wo si wadwene sense wo ye wadwene say wo de wonya nware ya na say me to no ma ye ba yebo me e ba yi enti me kura ka me show ese ware na ne ye me den en say sabio wanyini so for mama ya wote wonu mu yi ontimi ni endetecti enchira ba ye yi da honkonkron etiase ya ka se nya na ye de ni efem da de ba ku na ye me ya ewo ebusua ye ho ye Anita mame ho wo tie nsemo ya so for mama ya kan nyina nko wasaseda nanso so no sabio ebi na anope ye kan obi ntiwasemase wonam no waka ne ope wo bua ebusua no na maami ma so asabe wo ma ba ne nase pen wo ma ba gi ayarehwa se ayaresa na bi no so wo mo wi fini wa ya ma wo mo no mo so e kan sam etum nkyere edi gu maami ani mu ase na nne so maami ade ya wa je no menyini se asofo krampo e betumi aye o mo no malusu ma chi so maami
enu nti no me pese me ma Anita eti ase se me ma go so do fie kura nka 1 year no kura mpo no nka me nhwe no e baba e oba na chichiri fie ma me yasi betimo ejina Anita woni unua ba so we friends unua no e ma no so se ma me ewu ne se ni din yira ejina momo so me ma de omo wo de ko ba bi abrampa upo mpo na maka mo de ko ba bi enti no oba tan bia be ha oba tan bia be ha enti Anita ma me onye oboni o friends wo onye oboni wo no enam so wo adwuma ye esika ba wo nsem onye be to dwane de aniti no be ma e be hwe wo be ma hwe wo mfa wo eno no mistake ameka chew yo enti so ma me ne make ne say me ye do Yakopon ase ne owo so ye da wase ene ma me ni osof ma me on ba ye om so bro mo ho ase wo awurade anim ama otimi aka asem no se de mi si ni pi popi asem wo say anye ye ne sori bi mu a we shall blame Anita because one asem ne den ejane so mpenifo mienu wo mo hu so Anita so pese onya aware papa ye ka papa nyeska wo ni wo be ye ne na awurade di papa ne be den e be bre wo se so akwa sori ya chompa ibo woni bibia so ma mi ontimi show and te chew wo kura wo nya bi kamo asem kura so wan ka kire no na be den wo hu empaye ja secret no de na mesesie and na ba wa kuma wate Yakopon de otimi ya final ba kuma wa obi bia be ye me so free out so for me what na not to my we be bia de kunu be nya bi wate ya tana na mama tana so for me da say radin sham Mama that say na moment we one of the most beautiful moment a movie enkama wa ye adwuma ni nyina nyame anim ni show you so wa ye Anita obi about DJ Abi also opel we dey yampon yes go for friend Kevin Anita otopan no pa o nyasem oye ibeka kese pa wo kwa o mo ka otopan no me ma supermarket ni ade wo ba want to be am le ana wanya adwuma pocho me pa bo pada why am oye mre kakra ma nyame israel oh nyame israel pa se na busua no ye hwe se ye hwe nsu ni Anita bla bi ni anya adete ma wate abo to be bram ai pe mo aye motson ayese ye hwe nsu onwunu di agu abusua nso asumdwie e na aba no na yenua ban nso so sane aye ka na asem no eniem ensem aye ka na dem ha no mesre ne se omma na dwene enkoso because adwuma ankasa e wo ho obi be ka se oye oba na nikwa na adwuma ho ampa ema ni bi ayesi so no adwuma ne timi didi etia na yewure kura afi se e wo se ye kopa aware bi ware ne ye wo enti madam Anita yesrew dia ye ka no fa ye adwuma na sane a wo de nsem hihye wo mu ni ade no mesrew bi open bibi obi maame aye obibi anya wo da wo maame no fato na ni maame sei o mo abia na ono so de aye den aboa na me ka kakra so akọ ye maame eso ye maame so maame so in fact maame yohu metenase pi miniani na menye prophetess na wonu ma yesunsum adwuma wonu yi o makoma mbua nkrofo bi wia wonu ma se da no in fact poto wo mutimi ye niama bebre di tie wo gu o mani ma ase ene ade ye da na se pi se chese ne buanfu kra ma na anya niama bi a ebe sei case no kra na ye da abusua no so nyina ase se ye frɛ wonu magye wonu ye nso na ye besre se obi ti ase ana obi hwa ye sa abrei na sa situation ye a ye di hu dwuma yi wo kobi mu a wanwene hu mienu wanwene ehu mienu na asem wei no wanya baby papa amfa nwura eja kura timi to fie na fie no ahye dwobe ma me da ase yeso ya da ase pi abrampa tonte ho na wiye ne yenya sof ma me ko ma bre no pa mba na ye nto ahwe my lady be da ase pi match no my lady unu se so va no pe kra me ka kire no sengi e frɛ no na ve wototo ayampe ade a ko beti no ho asɛm na sɛ obeti so ko beti ne memem eti ye beda na se ye to nsa frɛ no aba nyame onhyira no aman kama asɛm ho eya eduru ba bi ne ye frɛ wa wo asɛm aba ye frɛ wa bra si be yi ho no abeyi ye mu nipa wa ha no wa meyi dia eja no ba bi e be fa bia no na etretre ko tima me nyame nhyira so bai na memra Anita so Anita
anopa me ka bi mi se kan bi etiefo ante Anita se o maame be su no be di yawa eye wo ano ama maame so ne so fo maame kontokwa eye wo me ka no kra kire wo e se ne ma ekoso se me ba ma wo no se bibi mpo na wo maame na ye wo a frɛ wo maame ana fa to so fo maame anim no won frɛ wo maame se ade wo ya wa ye ntina ofrɛ me amemfa na me mpɛsɛ me frɛ no ba ni nyina mu di ahye wo mu ana de te wo he se anhira wo pɛ no ana se ne wo ho a wo hu ni se e kono se ye ne to maame di nkomo no o se de wo so ye ma obi a wo ye beti ni ma bi wo no mu a ono akro won ti ase enne ma mimia ni nkire wo menya sofo ba me ka no kra na akire wo se wudi wagya ne wo nani a wonkwa na ware wa asase so emu nhire nyina eye wodia mama me ni hunu fonso anka wa ye wo na ka kire ne se ma me se no wa ye minti ana ma me yesi na ma me no so nka wonfra komapam emfa nche wo enka pano no ba bia se de wo ma me kan ba bia pano toto no adu kodure ni ska ban nka ne wo sa chesa e se wo di atsama hye wo mu ana wudi yawo nyankopon so no no wonya wo yawo die no wo behwe wo die hyira wo bi wakomam no hwe wo no mfa hyira wo etoso biem Anita awade no me kan ne aka ne masaka biem o ma lady bebre frefre Kevin bebre fre Kevin wo se yamfa ne number ma no ene ade ti number ne ye gi ne ne me che numbers no no mu nyina be si mama so no wa twam no wa yi ba ko ma uji tuma na anyi ntum Anita uji tuma na anyi ntum bi fre na se omu ba bedru mama animu a na fe wa hwem no wa yi ba ko ma wo e se my lady ade e koso no ye ma Anita nte ase se ne maami su a wo su no se me maami age a wo kikire e kro se ankosu sini sei ne nyina ne se maami sabi eburu ubeti ma wo ma wa ha nanso ye wo bia wo ba bia nka no krenche ye wo da wakoma so abeba we wo da maami na koma so me fa wo se ni nua no mu tie ana o mu wo ba bi me mo mu nyina tie ase se ono we nche o mu ba wo da na koma so ti sebi maami ayro ho sem kro kan anya wo ya senti wo ntome na azo na mewu amawu Anita me mpansamfo ani nsemhunu na wotwi be ko na wieye enne ye yanwada ebedu kwasia do onfo obi nkotia maame no onkotia sofo maame ne nyina ye nkwa wadi ni bi ne hwem ne ye kodidi ne so mra maladi ye Anita transi me bobre wa bra jollof eja fam no yakwa kodibi ni abetransi tuat maladi watemase Anita ye nya ne sa agudie ma wani kwa wade na maame ade a wo hwehwe wo na kuma ntone yam na nei ufiri ha na wo kwa telephone call no ehu hia pa me maame agete kikire asema oka ne se onti asem bia no ohu se ye ho atoye tu friend se na nani age onyi hwe o de friend keke na nani age maame sebi mu ye nipa nwoke anya hwe kra no so me nipa miensan wom ebeti mama ne kakra eti friend no mama na te sen eniema ekoye nti ubompa abobi mame eno no we boni be ne wom boni ben ene wom entu maame ani abri so obo so fo maame onu se nka no ama na bo no so aka sem bia ama na ha maame a onu aka ama na ha maame eti maledi maame fancy na kojak mra yo mama eti eja mo kwan eda mo ase se mo ba e ma ne Anita erade nka ho ai koti gwa ma aunts no mfa nko igwe ai na yi meso yo me pano enso me show kwa mama ye bekasa yo erade nka ho eda mo ase pa Anita utu nkwa ogu echiri yo koja ke yankwa kwa wo me da se ye chia wo na ye de ntia efri Kojak farmer ho ana de ma wo ne watiefo ene awia yi na Kojak farmer eye adwumeko amfinhia be se aduanan enie waje bre asi ho no mo a waye enhwehwemu efa enipa oha hodo a efa neseso na nabrabo anase na pomden esinto etimi ebemu enu ntina ene awia yi yesi enkonwan abusuya Kojak farmer aye enhwehwemu bi na enhwehwemu no wo hunu se eniema hodo bi ohonom a ede ohaw ebre nipa wapomden enu nti ensunsanso ne bi ene se wodi Kojak pro code eba edaso na Kojak pro code no eye edro ba ko a eboa na tipaye de ka sa asorobene yetu ase efri nipadua emu me pacho obi ohonom a opesi a kata ache no ensotobre mu nso a kata ache no
nti on de ote ase yi ne de ne sa amaman age ne ti afa eno nti eba ne sa no a aya na ensisi so yie emfa ma nipa wapomuden eno nti ene awie ba bia wonam bia no a wutie yen anasa wo hwe yen no edro ba ko a ebetimi ayi cold ene headache ene pepun afiri oso no eye Kojak Pro Code me pacho ba bia ton ro bia no ko na se yen tro ho eye Kojak a na wabisa mu yie ansa me pacho pa ma wonsa entumi nka bi se wo ye pani anasa wo ye akwada me pacho kata anasa pepun no de obi wo ma wotimi complain severe headache ene se otimi complain ni ti ya na agesi ne kon eba ne sa no a eyo how kese papa free se nipa wuti enso e play major role anase edintintiman ewo usuban wa brabo anase wa pomden eso eno nti ye di Kojak Pro Code ho adanse a na yenimnia ye ka me pacha ye di Kojak P enso aba edwa so me pacha Kojak P no aya na watie mi ye obi oho no mo a wonum nso onyu a na ne se femfem no wodi aduane a ehia na ne se femfem no eduro a ye ka ho asana se pace a ye ka ho asem yi eye antihistamine eno eboa ema wo si efemfem wo no efiri ho no mo obi wo ho no ma wato fridge nanso emfaso pa no wa anya bi wo so firi se ensuo ni yenwu a wontime no bi aduane hye mu nso na se bia aduane bo ho no mo a ye hiti ansa na yedi nanso se nipa wontumi firi se ne de ne eye severe sensitive na kire se ano oden pa ne se ne keka no anase efemfem no na wote ho me pacho bomode se wonsa ebeka Kojak P any Kojak P mouthwash me pacho se wonsa eka bia wo se no a efemfem wo no ne nyina no eto obetwa obi wo ho no nso a ne se achi nam no a obroni fe ne se gam no eno nso e wo ho no a na ase emoja bi ne si free moja obi emo no na ohunu moja nketengete blood stains e wo nanum me pacho bomoden se wonsa ebeka eye Kojak P anase Kojak P mouthwash wo yusu ne mienu bomu a eno nso ebetimi aboa wo ye pa me pacho aduane a yedie no ene ensu a ye nom no dentist anase a doctor for a mohwe asin tu yefo se ehun behia se nke nipa bia no wotwi wo sen anopa ansa na wodidi na wokoda nso a nanka watwi na wo de ada free se enuane no particles na e ka wo ye num no aya na e generate gas me pa cho sa gas ne ba wo num a ema enkabone eba enu nti wo besin awbobo ntokro nkitenkete wo hwehwe mu a wo hunu eye visible wo hunu nanso no akase wo benya ehon eye solution ase wo benya ho emuaye ena awie sa wote yanka na wa maunsa etumi aka eye Kojak P ene Kojak P mouthwash na etimi aboawo obi wo nso ananum nyina ye kuro mpanimfo ne bo ho no mo sa problem no me paacho ekuro eda wedi ani kura no a enkaba nti se koda wonum na mframa mfamu sa no a eno na obi wo ho no a asomsam wonka bi woni wiase da free se pampan a eba no nipa na wo ka kire no no wo be na nim bisi basa on kan kire yo nipa bi wo ho no a wo problem won ho na ebia wo kan obe feel offensive nti aya na yentanka nanso no se nka no wo ho a ese wo hunu nti be paacho wada halitosis obi wo ho no a ne tiri mu enka wom na ba nanum bomode sa won sa betimi aka eye Kojak P any Kojak P mouthwash na eno nso etimi aboawo ebekum wonum kuro ni nyina me paacho niam ahodo eka ho asem nyina no etese ne wasora no pa na wo ti paste atwitwi wo se no apepepe me paacho afen so no ukọ eye pharmacy ana ba bia ye ton sa ne ma nyina bia ye ntro ho Kojak me paacho hwe ana wa emisa ne bo okra na mum se ya tro ho Kojak na kire se wo wakwanya ne se won sabetumi akabie me pato me nkanfo eye Kojak F ene F mouthwash no so emfa emawo me pato emawo se achinam no eye den emawo se nankasa so etimi eye den entena ho emakaka ento se obi wo ho no a yade na atu ne se nti no wode saa ejire kakraka no ebo no ho mra ne se se na ejire efata me pato enye ejire ana fata wo nipa dua bia no anase nipa bia no according to eye wo mo a friends saying scientists hrem say every adult human being nipa bia wadru ne mpani fie so no esasa ne se no eye aduasam ye no 32 wode no eye 32 nanso se si aye kasa yi bibia moso edua moso nanso ase hia na ehin akwese se bi waso dem candle me pacho wo se na ehin no elu se na ho oden eba na sa no a ede enka beba eno nti wo se ni benya na ho oden a bomodin se ube use eye Kojak F any Kojak F and as a Kojak F mouthwash no na etimi aboawo esa abo wo si echi nam ne ho ban gam no etimi bo ho ban ye papa na eyi enka bone nso afri wanum eno de ehia efri se ye nanam ma yeti ase se
ɛyɛ apɔsen na ma kwakusi proye ɛka asomsɛm ɛno nti wo no ntimi nka asomsɛm na asɛm bia no agye sɛ wotena kotia no ato amane no ɛkyerɛ sɛ problem ɛwɔ hɔ yɛnsia no ɛnɛ ansa na wakina bi no agyensɛm ofre sɛ ɛsen deɛ yɛmmɔ ne besia ɛmfɛ nkɔ baabia obi wɔ hɔ no mo nso a ne se no ɛno a ɛnka ɛni nanum nanso no wɔ kasa paa no a wɔno atimu sɛ ne sin wɔhwehwɛ mu a kala no asesa sɛ bi obi wɔ hɔ no mo a ne se no ɛnka ni nanum nanso wɔn hu sɛ kala no ahụ asesa wogyina hwehwɛ mu ohunu saa asese bio ayɛ sɛ hyetɔ amoko no ohun akɔyɛ sɛ ebura ya toton nanso no ɔmpɛ ho asɛm nka ana wɔde akɔhyɛ emfi a wadie ana yɛsɛ sɛ wunyini duru mfe bi a na wɔse kala no asesa obi wɔ 90 years ne senda so ayɛ fitaa wodie no wo mmra ntebrem ɛna wo maba wabrem na sɛ wode ɛse ayɛ brown etu ho mmra ne sɛ wunyini a na kyerɛ sɛ wo nana deɛ no yɛ 90 years na ne si fitaa na kyerɛ sɛ wɔde no problem wom ɛno nti ɛna awia yi mi nka nkɔ akyiri bɔmmɔde sɛ wo nsa bɛka ɛyɛ kojak f ɛne kojak f mouthwash na ɛno nso atimi aboa wɔ na wo se no ɛnya na hoɔden na gam no ɛgyina soɔ no mepaakyɛ yɛ rido mpa wobɛtumi awe bi wɔafoɔ sere ɛwɔ dwa mu nso a wo nso bɛtumi asere bi obi wɔ hɔ no mu asɛm na ɛsere paa nanso wɔnim ne haw sɛ wɔbaa n'anum a ahwɛ nwansena bɛba ɛno nti sɛ waka na no ato mu anie sɛdeɛ nso ɛyɛ aduro mepaakyɛ ɛmmɔfra no yɛnkɔ ɛnyam hɔ ɛno nti ane yɛde kojak kate fluoride toothpaste aba kojak kate wɛno yɛ mmɔfra no deɛ ɛpu ahuro kama yɛkasa abɔfra a yɛwɔ abɔfra bi wɔ hɔ no mu afei na ne se no ɛfifiri ba ayɛ na ɛfɛmfɛm no abɔfra bi wɔ hɔ no mu nso a ne deɛ no ebia wɔnya mfinhyia nsia yɛnim sɛ abɔfra nya mfinhyia nsia a ne se no ɛhyɛ sese tutu na foforɔ ɛba ɛfifiri ba no wotumi sɛ kala no ɛsesa abɔfra bi wɔ hɔ no mu nso a ayɛ na ekuro ɛba n'anum yɛsusua ne nyinaa no wotina akura se kakra yenim ube o sa wonana wode ntomago fa wonu mu a na wote ne mapie mepaacha wanu nti ana kojak edi emfinhia aduanan aye adwuma ya no aye hwehwemu ahunu se ebre ekɔ nanim no ɛsɛ enipa wo nso wotimi ekɔ wanim enu nti hwehwemu omo ye ne se emofra anum kuro ene emofra ese efemfem wo mo ene obi wɔ hɔ no mu a onuru ebre sesa nka ne sini tutu na nso na tutu mepaacha ye de kojak kits enso aba monten eso kojak kits ɛno nso ɛboa ɛma abɔfra ne se ɛyɛ den ɛma ne se ɛkyinam no nso ɛyɛ den paa mepaakyɛ ɔgye namba yi wobɛtumi atu bi atɔn anaasɛ wopɛ baako mmienu mmiɛnsa bi na wode abɔ wo se ne ho ban a mese pharmacy anaa baabi yɛtɔn nnuro biara no anaasɛ supermarket shopping malls provision stores wokɔ a yɛato agu kurom a wo nsa bɛtumi aka bie numbers no ɛyɛ mmienu pɛ 0531 069945 0531 069945 and 0531 070020 0531 070020 wonsa ka bia wankasa bedi adanse wo hyase se uyusu kojak nneema ya ye ka ho asem yi a mepacha wankasa se woni ahwehwe for the first time aya na wato ahwehwe wo begina mahunu se ne wo sene kala na asia ye na wo sene mu abone ntokuro no mepacha obehu se ne sesi ahoden asia ba mu aye mepacha ye tena akura se kakra no ade ba ko aye na nanom kire ye ne se ye bubode tire eto bo so ne ye de jabidie ato so jabidie ni dwumadie ba ko a edi paa no ene se emanipa wo sen eye fitaa tie me yie paa jabidie emanipa sen eye fitaa eno nti broni beka ne se it detoxifies se adrobi ana wudrobi ewaduane ana nsu aye numu na ebesesa wo sen kala no a me pacho jabidie eno nti na ye tena kurase no wo yusu jabidie twi wo sen a enya asam ketwa wutimi sere wutimi di nkomo wutimi bosre hehe ewo edom mu eno nti ye de kojak charcoal toothpaste enso aba kojak charcoal toothpaste ye de no bi enso aba me pacho eno eboa ma wo sen akinam no ye de pa na wo mi atena sie na ma me fa number no ema na 0531 069945 0531 069945 and 0531 070020 enti yadentia stronko efri kojak ediama mama woni watiefo no ahwefo ya yes ya dasi pa kojak prokodu kono so be ma fufuro bia wo se mempe pe kojak de no abi simple eno ni prokodu ayenim wo se asin konkone ne be yi ya kojak charcoal toothpaste fetus yadamase ya yenye birthdays no we ye inshiraba obaya
or Ireland. Ya mama efe amano Queen Elena and always she and happy birthday. And now we din our day so switch and quatenti and winyamu edimano. Yasa. Offices. Young Conquer GP. Eye men nas. Eye kama. Obra yonye. Eye offices. E meye. A beboa. I mean tukosia. I'm out to be brave. Bacho. Untukosia and tuchime A market. bucket. No officers. A man and wow. The Pachayan yedi mid-mar tablet. A malaria drew. And suspension. A beboa. And you paying now for midpoint pharmacy. Yen ye damper. Who are touching my aquabrifa A chemicals. busu ho. Anyway, you mudi and machine. A nyasam The man baby a ton a draw to a draw. Ubenya be a stop. Sompa premises a handsome. A busu waha. 0596 607 858. Tabita. A sabia sonko. Or the abrofu draw. Any a bibi drew. And a sire didn't. Tiadeni gane. In 10 Tiamfi and in chrim. See, oh, yeah. A big gane. I am crow. A beko. Bememush show. Obey ye few No, I'm to buy. Cindy Jansen. 0202 347 647. Lawson Herbal Center. Delay my capsules. Bema why mere. Dr. Lawson no. Lawson Loke. A beboa. Lawson delay. Ko jibi. Bauni atenka. A beba. Suare. Ni nyina Bema beba. untumi tutu. Ko jibi. E pacho gonorrhea. Ni nyina beko. Nemu sa ya de. E be free ho. Afe Lawson eba misha. E be tu malaria ne typhoid ni nyina. 0248 619 999. Me pacho OCP Ghana. Akuafo nsori yi. Mo amudu ato so de. Na mo fa nguso. Yama ntete wo ho. Na nso doso. So yi tuto yi o. Ko to bi sesi e. 0555909437. 3A Herbal Center. Eye koko master no. Ye ne yedi 3A co capsule. Etu koko ase. Ayamutim. Ni nyina beko. Ni sisi yade. E beko. Colinac. Ebi wo ho. Danny Herba. Ebuso. Apidank. Ebi wo ho. And a Misty. Ebuso. 0546 107 107. Pepsodent Charcoal. Yen konkwa jibi sesi e. Pepsodent about toothpaste. E be boa o. Me pacho orden habama. Osi ase. Odi ahihye mu. Enti be yi osi ase. Lemon mint and zinc. Ama osi aye fe. Odi jabidie. Enso aka ho green tea ene heba extract. E be boa o pa. Ebe mu anu ayi hwam. Na want ma kasa ni pem. Ni liver for Ensano. Express Group. Ye ko aburuchire ni ye. Canada. Ye ko suade. New Zealand. Ye ko padwuma. Germany. Ye ko sesi e. Or Malvisa. No we twa ticket. 0249000448. Women of Faith. Ye ko akobompa ye ko bompa Oheneni ye. Adazoa Ministry. Enyasem ketwa. Women of Faith. Ye ko bompa ye. Odaba kwesi wa. Enyasem ketwa. Otu safre ni penyina. Eh. Oyinyi to asem ni free John 146. Osena so bibi pe bibetime free Nazareth aba. Momra meshe. Techima Community Center. Ampaye bigwa. Ampaye bigwa. 3rd August. Eh. Adumtufo ni nie. Adumba Fosti. O baby. Minister Audrey Ejapon. Also beto jom. Minister IBG. Oba bebojo. Kasa for Katkis Mrs. Vido for Sutabri. Also ba. Apostle General Moses was saying. Also we Kenya miasem. For pa. Eh. And opan on group pepe. Ni ya shase. Women of faith. Eh. Erade any nkunudie. E frank. Ampaye bigwa ho. Me pacho king cracker. Yen konkwa jibi. Ye bisiketi. Eh. Ye ready so ye komo. Na dia tu wanum. Enu ti jibi. Na anadwo ekomba otua. Na dia hye wonu wa wegi. Nkrato FDA for. Ajatum. Yen kasa pad. Ye kasa yas. Ye wo extra long. Ko jibi. Heavy flow. Esusum. Minty. Na chenu. Obenante do hwedua mu na. Atumi akwaba. Bra wachima. Ohun be wo say. Kama. 0501 390 337. ABA Herbal Center. Doko tai wo ya de se. So for 3 days. Obema wani nu so aye clear. Obehwe wo. Ya na prusu. Ama na ko. Niama kabom. Enya se ketwa. Doko tai. Ebedwane. Bema wa ye mere. Obema wo gina so. Pacho ye kwada so dwena se. Eho ne ye wo. Ye ben dwa no. Doma inkro. Ye ne Ebenezer Preparatory School. Ye ko ho so. No wa hwe ye. 0502 812 161. 3P. Eye 3P eye toa ehwe pai. Garlic mixture. Ye kokko jibi. Tili akoko. Efie bia mu hia bi. Eye 3P. Sanu na yo tititi. Eye 3P. Nyema hye so. Eye 3P. Entishewa. 3P na. So yi tutoi. Kono ko jibi. 3P garlic mixture. Ebe boa. Ebusu anchemfa. Efie bia mu hia bi. 0248 928 Kengen alkaline drinking water. Eye nsu krojin. Yade bi edi nsuo yi. Ko jibi fa ko. Wo ye yie.
kwajibi otopon ebeboa oji awade eye kama na abowe wa eye kanjen akalan ya obrama UGC ebusu Tafuni Road ebi wo aba rutu nkwanta yenkon kwajibi 0241449191 midima fo se wani amawa Dr. Time da so obetwa ebrato ya de so etu stroke obetu diabetes ebeko prostate ni nyina be dwane ya wabua kwa agogo oso wa mo ya de din a hypocrisy mayira owo honom 0244774282 in health medical solutions ye kwa kwajibi sisi ma detergent ye kwajibi sisi e odi siniama ebema ni mama yi washing powder bleach no ebe kama antiseptic udware na ho keka ofe bigu nsuo no ne fa dwanle me patcho washing powder me patcho de wadidi awiade woro nsa nam so so nkoda fidi bottle eno ne ye de huhuru mu no ne me nyina ye kama Ketia Dubai Gate 11 ebusu wo the Palace and Malcolm ebi wo ho 0245155966 ebusuafo yes sode yemfa course sima emiensa enka ho 0554931928 0554931928 Hello. Oheneni. Pizza rentio. Oheneni mi ya papa de cherian ko ya go po nshira no apanfo maso amu ye eso ye dodo. Na Oheneni ye ni aba ya nita. Ya na mami ba na wi aso na Abraham Perka no. Ye the case bi etage o. Na se kwa bi so wa ma me yi ho no a ya na ya twanchanchia kakra. Nanso ya ma me so mami ba ye nchire mu ni ade no ama ya hu ba bi atutu ade bode ho ko sie na me ni aba ni ka mesra no o ma me se wa fu sa kura no a ense se wi wani se wo yi o ma me twa kwan se ini yanton an wa ko ma central market na kageti ya akoto bi o ma me ti esre ne ade bi a o so ya ma me na ko moto ye ndi ya no onye emfa enkunumdie ene nkan komre no oni ni pizza o kinkes makao hello. Yeah, John Pacho. Afternoon. It's you. Ghana for 2 years. To the Magana for so much year. A boy, I say, I sema to Unia. That was it. So the same. In the other Bible, but perfect things to be a Bible, with our Bible. But it's a minister. With me, a community, I'm taking part. That case we're coming to do that. So for me, the moon tricky side, we have my Sakra, I'm making out. That's a way, but whom I hear before, none of the before. Not a home. Tricky media. This is about now, you hello. Hello. Pacho yentio. Pacho medin Isaac Kasatwe asante. Yo yentio Isaac. Ya da super Atiato. Oh, Kafra Isaac. Hello. Abapa. Yeah, Joe. That means you are one year okay. Yeah. Amen. If you're taking a tell you son to Ankasa. Abapa. That means you don't know a dream plan. And if you take a man in Babu, they were in your sound morning to the morning good woman. This is your mouth saying as I did the other son. And today, so I'm waiting with the attack there. If you went down from Punani food, the book must have a short part. I'm just thinking. Bye. Bye. That's it. Hello. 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 Hello, Oheneni Adazoa Ii. Hey, kwaju ya huwa. Mebedu. Lena, ewi nani ntia wena wabeja fuinara. Yamambwa maabado, especially abado bodene kasina nkwa mawala. Amen. Unsan na fetibia asamnota mana. Enya Adazoa aka samna masumdwe aba no kwarni. Asafiyewa unshirawo. Onto mfi adum, onfa nkwa adum. Na mede kakra makan obafa enita no kwarni ma. Sabiu
ɛna wɔn tɔn wɔ ɛyi kɔtɔkora bɛgbɛm ɛna akɛdɛ no kɔ n'akɔ akɔtɔ na ɛnti sɛ wo maame waka kɛse di ne susu dɛ ɛntwe yie amena ɛbɛ ade na ɔwɔ dɛ ɛyɛ na mmom ìdí a wo maame frɛ dɛ dɛm kasa no a waka ne nti maame mfrɛ na waka kasa di ɔda akyerɛ m osan dɛ da ɛna anita reyɛ ɔnda no kwɛm mena twerɛ kronkron no kora ka atoɔ dɛ abɔfra biara ɔbɔdom no agya ɛna ne nan ne ka ne ɛbɔdiri no sum nti anita wohu dɛ ne maame anye da ɔnye ne toɛ nti asɛm biara a ɔbɛka akyerɛ no na ɔyɛ asɛmpa no ɔntie na ɔndi do ma nda akyiri ɔde nhyira abra mena meda wɔ ase nyame nhyira wo pii bye. Hello. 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 One. And I two. Hello. Hello. Pacho yentio. Good afternoon. Afternoon. Hello. Yete won kakasa. Pacho, good afternoon. Afternoon. Maybe. Hello. There's a line of the for the day. Sometimes my person may come to by on to the car. Hello. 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 Pacho yentio why? Pacho. Hello. Hello. I was your friend. Why? Yapon. Hello.